Benjamin ye wasoma no papa ena nwumere baabi a wo bia ni se atiefu nyina etwen ahefo nyina etwen wo bia ena nwumere papa ye chiawo na ena nwumere die ena nso da sonko a difo Agyeman Benjamin Israel Nyankopɔn difo no de wasona mo no ama enipa nyina no ena nso enwumere obekasa akire nipa nyina honam nyina tikachire wunia emre a wodi wo fidie na ato Righteous TV ene enwumere no kachire wunia na unia so emo ne nua amane na kachire ne se odifo Agyeman Benjamin Israel Nyankopɔn difo no nimre no aduru tama wose wode kasa kire honam nyina enipa nyina no aduru nsema Israel Nyankopɔn aka kire no onso be ka kire honam nyina sebia obi anya no yie ewo Israel Nyankopɔn anim enti bia wo bia no ka kire wunia na unia so mo nua amane ene obete nsema Israel Nyankopɔn odi asoma ne difo Agyeman Benjamin de wasoma no obete sansem ni nyina ene nso anwumere obeka kire honam nyina nsema Israel Nyankopɔn no odi asoma ne difo Agyeman Benjamin no iti ka kire wunia na unia so mo nua amane se emre na duru no nso no abo onfa na fidie no ento Righteous TV ni odifo Agyeman Benjamin Israel Nyankopɔn difo no ensusu eni na behu Onyankopɔn difo yi ewo Kumasi enye baabia Kumasi heye Ghana Kumasi heye edusu echenkuru odifo Agyeman Benjamin woni echidi Kumasi heye edusu echenkuru fa number no kwesi de edim yenim ye Awurade ya adom a ochina ye nyina honam nyina be hie Nyankopɔn difo yi odifo Agyeman Benjamin na de Israel Nyankopɔn eyi ase no de asoma no obekasa akire ye Awurade ya adom no onyane efiri ekete so a ochina honam nyina ye nyina ibihia na de Awurade Israel Nyankopɔn e de asoma no waka akire ye hunu nsem no awieye nti fa number no 0539 224 999 0539 224 999 and I say 0594 844 111 0594 844 111 Inti enche behu Onyankopɔn akoa no odifo Agyeman Benjamin ye Israel Nyankopɔn yi ne ho adi akire no na wasoma no ama honam nipa nyina se omekasa enchire nipa nyina enti mede number we so ebetu dwa me se nsuo no eto me se waye crowd ebeti Nyankopɔn difo yi odifo Agyeman Benjamin ye wasoma no fa number we na efrem bia wo hwe kasafonyi firi na waka akire me nsuo no so eto ho ana se ejai so a na waka akire me na omahunu se waye crowd ena anwumere yi ememendei se ubetie Israel Nyankopɔn odifo Agyeman Benjamin fa number no 0244 742034 0244 742034 ye number ena nwumere di juma baabia wo bia no obefre esi number yi so nwaka baabia wo hwe Righteous TV free waye crowd se ena nwumere yi ubetie Onyankopɔn odifo Agyeman Benjamin no hunu nsem na wieye hwe wo screen so ubo so number me ubo ego so 0244 742034 Pacho, good evening. Pacho, good evening.
Mepacho. Good evening. Mepacho, good evening. Mepacho na oma wane so kakra ma me. Oh, that's it. Mepacho, good evening. Oh. Mepacho metonka good evening. Mepacho infa na wahwe Righteous TV free. I a friend of a kid. Mepacho with you. Mepacho ya na friend of a kid. Mepacho me enti ho ewo kasafonye no so. Lo no ma me. Lo kasafonye. Okay. Ofoforo so embra ya na mepacho ofra na kasafi akuyapema dukuru mpacho ha no de nsuo no nto ha nti ya krado a ye twen papa so baba be kasa na ye tie no mepacho mate nti na wafre wu nia so na bu nia mane se onfa na video no nto Righteous TV. Hello, good evening. Mepacho, good evening. Mepacho is a nyankopon odifo ajamede me nyankopon na bibi aboko. Mepacho, good evening. Mepacho kasa meet you. Mepacho is a nyankopon adum. Yo do chidem po nyankopon adawo no. Usime damase. Na wodi enumere de bia metie mu. Okay. Da bia metie mu. Na de ba ko yemi hunu cha abodu se na twem na wo ka no. But de hunu de menye. Wadawo ma. Sambo bo ame pa na nka mama me quotations anka bo ame pa. Adawo ma. Isemo ada. He kwesi da Ewrade mpacho medase. Ewrade ya adoma kwesi ada. Ntina me se kwesi da edi enim yi ochena ye nyina hunam nyina agitwi. Abehye nyankopon difo. Na ebehwe asem na wie yemfa ofoforo. Hello. Mepacho mitio. Mepacho ya na ofiri ukasa kasafonye no ama me na unuanom so ate wonka. Hello, good evening. Mepacho, good evening. Mepacho, the firm Akwesipoku, Papa Akwesipoku. Eja mpacho mitio. Mpacho, wo hwe Righteous TV free. Mepacho, mekasa free Santase Ampetia. Eja mpacho mitio. Me kana preoccupation me papa no. Okay. Awie bre yo nyankopon de ne adwuma. Sunsum FM. See no. Before. Like emre bi e twem am tenen ka bi na awurade ya adwuma abati no. Obi biara o pem kwankye no. Wonje papa no. Medasi. America. Ni me afa no. Eni na America sa asem obi biara o pem kwankye wo heaven mu di. Emane nto papa na se. Papa enka na kuma ntiyem omo a ekika se yasoma no oye honhom bone no onka ni wura Yesu Kristo omo ka bi tele no emane bu na bam ta emane bu na bam no nko so nya na dwuma na ebe na so a omo ebie na no eka nsem bone fa no no ombe na be no so ho di na be papa erade nka mo ho oba Amen. Osinipe bia ope nkwaje no onhwe udifo Adjuma Benjamin echirikwai eja epache dase. Fa number no egu TV screen so 0244 74. Hello. Epache udin, epache good evening. Udin we be here Righteous TV free. Hello. Mepacho kasa anuanu nyina etio kasa wo Righteous TV so hello Mepacho kasa Mepacho ya friend me better me kasa si Kwame danso Mepacho na wafiri ukasa foni no gakra ma nyamenshira papa ni kuno ne memba yemu live get why so nyamenshira mu. Amen. Wasi oni ni kunu ma ye crowd ene enwumre
Eshe Udifo Ajaman. Hello. Hello. Pacho Udin, any be here right to TV free. Hello. If I choke us, and you nominate you. Hello. If I choke us, and you nominate you. Hello. If I choke, good evening. Pacho is young upon a drum. If I chose a hefan. Hello. If I choke us, Yama will Nesuka Kramae, now and you so and so on can. Okay, so free. Hello. Hello, Pacho, hi, right to TV. Pacho, I am right to TV, so Pacho, we didn't be right to TV free. Pacho, Lana, so I busy in Tim Pacho, a radio, I don't know, Boo Remoa. Na odru TV set no volume no kakra amaye na watimakasa okasa enti wo se de be ya unuanom nkae no so ebetie de wo ka no aha aye Righteous TV fa number no e wo screen so 0244 742034 0244 742034. Hello. Good evening. Epacho, good evening. Epacho, yana oru TV no kakra amaye na enuanu matimati wonka. Epacho kasa. Good evening. Epacho, good evening. Epacho na for me. Epacho ize nyango pandum bibia woko. Epacho Righteous TV na. Epacho an Righteous TV ni. Entie wo ho. Entie wo ho de kasa. Western of Baby. Western of baby ani. So they to anompa but so na ibusua ene ebusia ye hewa pa. Ati enche onyankopon odifo Adwan Benjamin oba betenasi. Hello. Beni. Me pacho Joso. Hello, me pacho ya inti wo ho. Me pacho yemu, me pacho me Joso. Yetimu papa Nyankopon wo nhyira mo na wonto mo nkwanna mo na mo kyerɛkyerɛ si Ayin fana okasa efri na enuanom ente wonka. Pacho atebubu Kwame Danso atebubu eho na wo he Righteous TV na mi. Yetimu dabiada yetimu ya mishira mo na onto mo nkwanna na mo timi kyerɛkyerɛ si na yenso anaka yɛyira no yentimi samra nyame nkyɛn. Na duba be sena na yeti sena amanfo ye ntina ma abrabɔ no kwa ne yuba be enfa etimfa ba yeti Righteous TV yeti papa no afena ye mutapa se nyame wo ha pa na da bia be TV bia na akoye anase be kwa so akoye to bibi ne nyame mu a wo nsem bebre ntina ma ni pakra bam kra bu nyame sum nyankopɔn hyira mo na wan hyɛ papa so de no kyerɛkyerɛ se ya Adam asenso nyankopɔn hyira papa. Ofufro. Hello, Pacho Udin, anyway, be our Righteous TV free. Hello, Udin, anyway, be our Righteous TV free. Hello. Pacho, Mawaneso, na free TV no Hogakra. So, you can free voter region. Voter region. Hello. Pacho Kasa. Voter region Akachi. Pacho Kasa yetio. Akachi. Pacho nyawa nko yewa ntim pacho mbompa emano.
Hello. Yes, man, Hello, me pacho udini me be Righteous TV free. Mr. Anno, kasa free man kasim. Papa pacho yeti o. Kwame Anno, me pacho papa yeti o. Yo, papa. That must papa. Mobi ni papa. Papa. Just a mobi ni so sumu pa. Okay. And third person, you call you good can you make me a better master mina, better picture me, I say, Anti-Ira. Now, papa, I see baby, Uncle Susa, no kind of question, say, no, but no apa. You're on your ready to offer of heaven, and then on sorry, I'm one asthma. My master and I say, I did you a magazine bank and make bimbo, and so, a binia. Enche. Me da se. That's my other trouble, Kumasi, a chair room. Kumasi, a chair room. Was it Okunsu first? Me Okunsu look and tame. Me da se. My dear, so far, I can't be brave. My father is different. I reckon so about to do. I did about the channel. I know you. I was just and yes, and get to Mr. Mama, you food and actually come and maybe I animate my share. She Onyankopon odifu Adama Benjamin. Now about you, I was just saying, my fruit, you know, I want to say, as you Ene enye question time. Intina me se kwasiada. Inyina honom nyina Awurade adoma ochina. Ize Nyankopon de cheya ebihia. Odifu Adama Benjamin. Hello. Pacho udini be hwe Righteous TV. Pacho me to nka. Good evening. Pacho good evening. That is saying. Pacho Ize Nyankopon adom bibi aboko. Let me kasa fi chufu plus. Chufu plus so. Ejam Pacho Righteous TV atifu inetio. Hello. Pacho kasa. The kasa fi chufu plus. Chufu plus so. Pacho kasa. Yo we the papa pa Pacho. Me kasa fi chufu plus. Okay. Ya da papa pa na me ha nyina ne se wantimi anyina so Pacho enipa na efrelan so e busy intimi se ofra na olu TV ni volume kakra amame wo de kasa na Righteous TV etifu nyina ebete wonka number no 0244 702034 0244 742034 number no egu o screen so hwe so 0244 742034 aha ayo Righteous TV free de kan bia wo hwe Righteous TV free na ya wa crowd enanwumre so ni Ize Nyankopon odifo Adama Benjamin. Hello. Pacho udin anyway be our Righteous TV free. Mr. Sefi Anwuraga Kumasi. Mo ho to say. Pacho Ize Nyankopon adom. Mr. Sefi Anwuraga. Pacho yetio. Kumasi, your program no baby. Okay. Na Nyankopon adom ati ne yehu asampa no. Person bi me ayira. Na de bia na mija na bodua atem me ja na bodua me tro yini na de bia nti baba ya mbeti se nti sanse mi wo Bible na me nti be
nti yankopɔn adom afi magya na mema bi sɛ m dɛ na dada woabɔdwe furani yi na mese mehu ade foforɔ yankopɔn foforɔ nti afei de menyem ho nyinaa baba yɛ abɔso nti mmiri a meyɛte tv ho mmerɛ wɔ mmra no wɔmmɛtee nsampa no nti yɛtee dada meda ase wohunu onyankopɔn foforɔ awurade israel nyankopɔn no ɔnhyira wo wohunu nyankopɔn foforɔ nokorɛ nyankopɔn no ɔbɔ adeɛ honam nyinaa nyankopɔn wɔna ayi ne ho adi akyerɛ odifoɔ agyema benjamin ɛwɔ yɛn awɔ ntoatoa so yi kɔ so a ɛfrɛ nɔmba no 0244 742034 0244 742034 aha ayɛ righteous tv wofrɛ a kama bia wohwɛ righteous tv free ɛne yɛ a wayɛ crowd ɛbɛtie odifoɔ agyema benjamin ɛna anwummerɛ yi deɛ israel nyankopɔn no wada n'adi akyerɛ no ɔbɛka akyerɛ nnipa nyinaa honam nyinaa. Pastor, good evening. Hey, Pastor, good evening. Pastor, good evening. Hey, Pastor, good evening. Hello. Hey, Pastor, me too, Anka. Hello. Hey, Pastor, Kasa. I ain't found out Righteous TV free. Pastor, good evening. Pastor, good evening. Pastor, film did from Kasa film Manson. Pastor, Righteous TV, a tea for you. Pastor, film did from Kasa film Manson. Mammy, Pastor, Kasa. Hello. Pastor, I ain't you who TV so. Hello. Pastor, Kasa. Who did not so Righteous TV? What press me or you say? My own movement and practice. And so I don't see past some of the my boy man for them and what day to my children was the home. But a pass on kind of type. Now, I'm one of the time, I mean, to make me. I mean, so I pass that friend, I mean, see enough to see you. But I don't come that. Amen. Udifo Adjuma Benjamin Yankopon. Hello. Number no 0244 742034. Show TV screen so. Once your number no go ase. Hello. Udin here be here Righteous TV free. Good evening. Pacho, good evening. Pacho Difo Adjuma Benjamin Yankopon adom bibia woko. Amen. Pacho yetio. Hello, Pacho. All right, Okoso Righteous TV. Hello, Pacho. Dine be here Righteous TV free. Good evening. Pacho, good evening. Pacho, what am I? Udifo Adjuma Benjamin Yankopon adom. Pacho, make us a free bogus. We are from Yata. Ogoso. Papa Pacho, Righteous TV free in it you. Hello. Pacho Kasa. Make us a free bogus. We are from Yata. Okay. And then you may wire crowd so over here with Difo Adjuma Benjamin. I be tears to Somano. Pacho Kasa. Pacho. Any dear ma, Mrs. Selmo. Yeah, I'm fra. Moonloom TV setting my hello. Good evening. Pacho, good evening. Good evening. Pacho, good evening. Pacho.
bu nipa gigi nipa nsem sika di ubone no ya na ne ye de o wo de nyame di ne kanta wo so na afi wo wie ma na dwoni de suom na wo di bone wonam kuntuna sei bo nyaman o shentade a wa wo pe no de papa wo sa ko gina sori fia ne ye wodi papa tie no de ti so wo check nipa ne check we mu nyina ne e be wa ne say ya no be say je sika dia do ko di sika do ho na be wa no boys for bi e be share be wa ye but o de be nyame adwuma ne dia na ho wa no so to be di sa die na chi na da chi ama okra ye kwasea asoma me awon to aso yi nchei me se masem die wotie nhyira no amen opo a anya masem ho mo de ma me osofu bi ni wodifo bi ni ho ama won to aso ho mo de ma me ye nsenkyerene owo bia wo ma ye nsenkyerene otime de makwa ebi nsi da busa se tigama jimi da bia ne ka se tie te racho sibi buso me so yin ska pachutia do bi etia no sani etia pachan omon kan to se ehunu so le tonton ne mentu de yate so ama no do bi de tonton ne ma ye dai e de bo afode be hume ye nyina de yetua ne yetua nenso ade bibi na eba onyankopon wo wuro hunu ene se nipa no onyankopon adoye na adadi so be se hu nipa mobo o nipa akwanya bio o ya badwe ma opa ati na so da sore sene de onyankopon be kire wa awiye na be hunu ti obi o hin odi fo adwon opa beta me obi so yo no be pema asem obi ye sofo beta me obi ye sofo be pema asem obi ko asoro beta me obi ko asoro be pema asem ha mi o ade ba ko na minim se de ode soma me me ya danse se osofo nim no wo hu so da osofo o hu so da no de yewu go ba bi o free ban ene ba bi me free ban ensunsunye dem beti ye nyina onyankopon ba akopɛ Kristo ba akopɛ no ne din ane yebo biye odi fo Ezekiel na enura men to so kakra na yenye nyame ya dum ochina ye ya sore wo so wo pro won mene dan kwama ne kra on fa popo on fa no mehembi o ma ya no me o mese kwa no ko benya na wo na fichire no e pa chew Ghana ha ya chi ayi friends say atebubu yetugodu ho pacho debi yetugodu atebubu pacho debi menye so se yetugodu ho pacho but ubetimi anya atebubu mrante a omu obogo so yetugodu pacho ubisa na maame kwa so ba su mesi wo obeka te se de o atebubu wo ye gala kakara eteduru nkwa ho de a onse me no wo ya ama me pacho me enchechina ne yekro no hwe wana wo ya fo na de obenya na obekire wo kwan no eno ne asem e maka to se ni pepa menche no e wasem bu wo de ma me meka kiro e ma abontene da e wo de be ba abontene ene de e ma abontene I tell you Yesu Kristo mi wura no kwa ka kiro wasi wo ya maka che mu obi ante Monfanto mo ho. What I say? Nye Yesu on kan. Wase de maka che mo obi ante. Kina Yesu Kristo won sem bi ani pra ben no. O ka kire ho na e o de abonten so fo so tie. Ti de obey Yesu no. De wonam no wa abonten obeka so na mo so na abo no ntem no defense wo. Wo ba ne nche no. Ye waba ne nche no de onu nim ne de wate no wa abonte no beti bi ente se de ka se won fansie sa na tie
yɛn pa bi nso nim sɛ yɛ odiifo agyeman na enya me de me kan isira ne de obetie na obedwane agye ne kra nkwa na wɔn mpere sɛ ɛkyena bi yɛ ne dia wonim sɛ ɛnɛ so yɛ da ɔyɛ ne nkwa gye ho adwuma a ɛyɛ yɛ o na no wɔka sɛ ɔte me ne a mpirimu akoma ɛsɛ ɔde suro ne apopoɔ na ade sɔre na yɛ wankasa wo nkwa gye wɔse nkwa gye ho adwuma na woyɛ ade ma obi wɔse wa wo nkwa gye yɛ ho adwuma ade ntia okra no ɛyɛ ade a ɛsombo Ezekiel chapter 2 shall say 3 verse 4 no di for Ezekiel ngoma no Onyankopɔn sema onam odif majo odifo Ezekiel so de mo nipa wata for asase no Ezekiel tie mi no ni mu ɛyɛ enan kai nan etifi asem si odifo ne frɛ ɔso odifo ne frɛ ni mu ɛyɛ enan ɔse na ɛma ne yɛ eniedefo ɔsoma odifo Ezekiel wɔka ɔman sɛ ɔnka de ɔman ne te no ɔnabrabɔ no ɔne yɛ no ɛna ɔse ɔmo yɛ okɔ ka kyerɛ wɔn a ɛnya de sɛ Ezekiel ɔmo bɛte wase o nipa no ti mesi Onyankopɔn kɔ anim sɛ de nipa esiti sɛ ɔkɔ bo na sɛ nipa etisi so na sɛ Onyankopɔn tasefo kɔ ɛsae no a nipa no ɔmma kwa ma Awurade nsae no ɔpa hɛ na Adam ne Eve de ɔmo yɛ Onyankopɔn ɔka yɛ Onyankopɔn ka sɛ mo nkɔ mo pa akyɛw ɛniɛden no ɔmo ante ase anka nkyerɛ ho sɛ daabi papa yi sɛ no ɔte yɛ ɛsɛ yɛ pakyɛw na ɔmo yɛ tena na ɔde ɔmo yɛ tena kora yɛ pakyɛw ɔmo ante ase yɛ etimi ti si kwan so kɔɛ na Adam ne Eve ate ase kwan so kɔ a deɛ na Awurade bɛka bi mo fa ho wɔn sɛ Adam ne Eve hwɛ a ɛbrɛ a Onyankopɔn pam mo firi hɔ no mo a Kain ne ayi wɔ hɔ a ne Onyankopɔn kata wɔn akyi yes to was a man no nipa no a ko kasa kyerɛ wɔn no Onyankopɔn sɛ ɔno ne ma o ɔno anim sɛ wɔn na ayɛ wɔn ɔno anim sɛ wɔn na ɛbɔ but was sɛ ɔbɛkasa kyerɛ wɔn ɔbɛte aseɛ no ɛnafɔ sɛ nka yɛ ne ehun sɛ ebi a yɛ machine bi a de pa nipa anase yɛ wɔ edua bi yɛ pa nipa anaka sɛ wiem deɛ ɔmo nye Nyankopɔn ma nti wiem deɛ yɛ kasa ɔmo ntie ɔsɛ ɛma no Nyankopɔn na nim sɛ nipa no wɔn na ayɛ ɔmo ɛma no nyame frɛ ne bawo but onim sɛ n'ani ɛdene ɔntie Awurade kasa kyerɛ ɔmo ɔnsuro ada ɔbɛwu no ɔbɛpa kyɛw ada ɔbɛwu no ɔbɛbuo ada ɔbɛwu no ɔbɛdɔ ada ɔbɛwu no ɔbɛpɛ ada ɔbɛwu na ɔpɛ bi etie na aka akyi ɛdɔfo meso wote wɔ diifo adwo abɛgya menka nhyira ne wo wohwɛ de asɔre adi ka ayɛ binom kra asɔre ayɛ binom kra wɔ asase wɔ so a ɔkra no so afiri a wɔntimi ma biem ɔkra no abɔ ka de asɔre ma nipa no ne kra katua wo nyae no wabɔ ka ɔyɛ daniara a biribi ne hɔ bi ma ɔbɛtumi anya na ɔde atua ne kra ne ka biem asa to wonya ngu ya wo nhyira ne ho ɔso wɔmfa so ɔsen deɛ wawuo ɛmpopo ti na nhwɛ na ɛkyena ɔso deɛ ma ne nkɔtoa wɔ mo ɛsɛ deɛ ɛbɛtumi agye wɔ ho mmɔbɔ kyena da a ɔbɛkɔ no ɛno na wɔnam adom so ɛnɛ wote bi no nti ne masɛnka nte sɛ obi adeɛ no maka kyɛ sɛ masɛnka nka ɛberɛ wɔyɛ wɔ so no master nipa bɛ na ɛbɛtumi agyina a ɔbɛka saa nsɛm ɛda kyerɛ nipa wɔ asase wei so sɔfo bɛ na aba asase wei so waba Ghana asase wei so a wabɛka saa nsɛm a meka bi da kyerɛ obi da ɔmo nka sɔfo baako ɔba ho miefo line ntom monka nsɛmpaka ni baako diifoɔ baako monka apɔstɔ baako a nsɛm a meka wabɛka bi da yesi yɛ abɔdwese bɛ no mo bɔ ho asɛm nte ɔmo mo frɛ kora bi mo ka sɛ ɔmo nim sɛ ɔba abro mo da ɛkyerɛ sɛ mo wu na mo nenam
But tip on course of force of food because I can't wear bones. I didn't know what this of would say after the quote is it. As of the end, been more fun home business, or my mouth. Do a minimum tears of food and Yamiduma not be for 7 months yet. Cause so from Kaya Quo, be from Kaya Qua. Pretending Kaya Quo. The Aquabia, so yet the open way, the new rapet. Aquabia, so a new rapet said, the way son, you know, new run exchange the assessor waya and Poberson in it. Aquabia, new rapet said, Aquanison and near, or Tiana the away, a set, so way, said be Oberson in it. I guess I was born in a new rabbit to obey Yano. Do a rapa. Our pen a poor passem, or Chena dear be us away. Now I yet, no son any. The American South of one who ran when Uncle Pokrisa. The American Monty be that. Go back catch their own. I then add that I mean American. Or say, Mano, or we are near them for say, twas way. Or say, a money and a day for our prim on Akuma, or so an Akuma prim. The Omoyani and our cow Montias Tinti. The Omoyani no bet. O catch them, or who say Yakura and one obey. Yetasi obi eprim na koma e kire se de oye no enye kwa na ka kire ne se umani hu se enye no hu se e fense enya onye ntum de ono no wona ni so obeye no eno a na obeye disebia ensu ne da na nim so woko to mo obewu na waye na otete de bi o ya obewu a so obeji atum se de bi o to obewu no wo de akaka bin 7 ni kwa koto no owu Obia na kuma prim sa na otie. Wase te mane ye nedemfo a wa prim wana kuma. De ade wenye odi opa ka ho asem sekireke ne mu se de onti ase da akuma prim. E wa asofo mu wadi fo masempakafo ne asomafo ni. E won sore mam. E wa konfom kramofom. Ose man wo mo ye nkrofo a wo makoma eprim de ba bia nipa na duro wo awie wo se ya wie no na ngo pa so wo ka kire ni mpo a ebe ya den se obeje onye nipa na koma eprim ora ba ma so ra bo fokra mesin sensoro emekasa onti ase da nyankopon so masoro abofo so ma ende de bia meka ona no so gba nipa oti asase so fom hansra me so wo ka wie no wono nyina atena ha na de o kan so bon sampa onye bi o ya badwe ma no afa na so odi ekiri na no me wa Yesu Kristo ba asase so de o kan oni ye nyina ne tia no o ka wie o so mo hwe mi nsua me wo ko ya ngabe hwe no behu na sua no wakanwie de wose sei na munyankopon asem ntena no wo wie wono nyina na wanto se hwede ne sua no wonkonya di se nyankopon masoro abofu mfiri soro meka de nipa opese munya nkire mu da obefa nipa yeti asase su ya ye kanwie ne me kanwie numre wankumi a etina me ne wa na tim di ode ma me ameka cho no afi no wa ye se me ye bia na se me nya bi etietia Osinti mano omakoma eprim timese onyankopon se obabere ma no obaba wanyo omu nyina nim supe adenti na asasi mabani peso manim su yese mamai timen kan kire bere ma biara oyi na abodwe sese be ma bia yi abodwe se nyitu obeto atwene obekara fra
Oseyema. Na asɔfoɔ no ahyɛ aseɛ ɔyɛ din mu asapakanfoɔ no ɔyɛ bayifoɔ ɔmu di matam ne yɛ bɔnsam na wɔwɔ afei no ɔmɔhyɛ aseɛ ɛni baaborom ɛyɛ evil wobɛtu yɛgu na ɔna mbɛtu no aguo nkwagye yɛ akansie ayɛ ne wɔbɛpere ho nkwagye yɛ adwumayɛ nkwagye yɛ nsiyɛ nkwagye yɛ ankorankorɛ yɛ no obi nkɔ challenge wɔn mo atwɛdeɛ wɔ ho yɛ no obi nsi akan ɔyɛ bayifoɔ na wɔwɔ no ɔsemako a nso wura ɔsɛ hwaa afei no wahyɛ aseɛ twerɛsɛm na dada no mu wɔkyerɛkyerɛ me ɛyɛ dɛn na asɔfoɔ baa Ghana bebrebe nyina obi ahunu bi da tukara mi bisa se ende onyankopɔn na no so ɔde de kyerɛ me na afɔ ɔde bɛhyehyɛ baaburo no mu ya fɛ wɔn ne kyinyefoɔ obi ani anu yie bi obi bɛgye akyinya wɔ se ma ne yɛ ne yɛdenfoɔ osɔfo nyankopɔn bua no fa wie o deɛ ɔmo te yi wɔso watwe nkrantɛ de ba mɛmɛ tutu abɔdwe sɛ tuguo na ɔto aso yɛ sɛmpaka no woyɛ deɛ diifoɔ ɔho na ɛsɛ woyɛ mmɔbɔ se ne ntatea ɛka atamu sɛm o ɛne ahenni ho nsɛm atamu sɛm ɛne ahenni ho nsɛm deɛ nipa nya a ɛda bɔne no onyankopɔn bɛyi no fira no deɛ nipa nya a afei ɛda bɔne ne sane a onyankopɔn bɛgye n'ahenni ne bakoro Kristo mu ma sɛnka no wamfa nkyerɛkyerɛ me ma nye ne nipa nkyɛn sɔfo biara nyɛ awurade deɛ wɔntem ase diifoɔ biara wɔnyɛ awurade deɛ wɔntem ase bɛtwerɛ sɛm ekuta no ɛyɛ deɛ ɔsoma ame ne dea twerɛ sɛm na ekuta no ɛyɛ deɛ ɔsoma ame ne dea te wɔnya ne dea ɔde deɛ wɔm bɛkame o hwɛ ɔsɛ mana koma apirim kan kɔ ɔsɛ wɔn akoma apirim me na mesoma wɔ wɔn nkyɛn ɔsɛ wɔn akoma apirim deɛ ne nso Ezekiel mesoma wɔ wɔn nkyɛn na waka kyerɛ wɔn sɛ de sa Nyankopɔn nim sɛ awɔ ntɔtɔ so yɛ akoma apirim ɛna sɛ wasoma me ne bakoro Kristo onim sɛ awɔ ntɔtɔ so yi wɔn akoma ɛtene ɛsɛ sɛ wɔsɛ mesoma ka kyerɛ Ezekiel sɛ mesoma wɔ wɔn nkyɛn de wo gajo meti we mente wi hunu hwea be se de yaduru nka meka asɛm wo de yaduru season ya wo mai ka sɛ be da na kama kan we beti Nyankopɔn nam na hom so oba mensra na ɔde nsɛm ya soma me nipa sɛ menka se nkyerɛ nipa mensi nipa se ni se ti game nga de me kai to bo wa to wo se baabro no wakofa na de kasa e bia me ka to se metime ja baabro to wa kasa mfie du bet akyiyefo nti na no miro Yesu Kristo ka asɛm a no afa mra no de ya adanse akyiyefo nti to azo kakrai ɔsɛ ɛniɛdenfo a wapirim wɔn akoma ɔmo yɛ ɛniɛdenfo wapirim wɔn akoma me na mesoma wɔ wɔn nkyɛn mesoma wɔ wɔn nkyɛn na waka kyerɛ wɔn sɛ na ka kyerɛ wɔn sɛ sɛn na Awurade Nyankopɔn sie wɔn na ɛsie Awurade Nyankopɔn Israel Nyankopɔn no sɛn na wɔsie deɛ ɔpɛ sɛ mo nyɛ deɛ ɔsɛ mo ayɛ nyɛ ni sɛn na asafo ade sie tina na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔbɔ ɔbabani no ɔbɔ ɔbabaa menka nkyerɛ wɔn toatoasoɔ nyinaa sɛ pɛɛ me tiri mi wɔn fa ma ɔbaa biara to ɔbaa biara wo na ase nyame de pɛɛ me ama no na wotwe pɛɛ me ne no wobɛwu akɔto no atemmuru ba abɛto
ɔsɛmen kankyere a wɔn toatoa so ɔso ɔmfa apɛ me ma ɔbaa bia ɔna ɛsoma me a wɔn toatoa so nipa nkyɛn to so ɔbaa bia ɔte pɛ me ɛwɔ wɔn toatoa so mu no ɔpa wɔn hyɛ aseɛ nso ntwɛn dada no bɛba ɔwɔ aso so a ɔnhyɛ aseɛ mfiri ne nsasa n'adwene nsakyera n'adwene na deɛ ka sɛ ɔkɔ asɔre na ayɛ asɔre panyin na ayɛ dekin na ayɛ dekines ɛno wɔn na ɛsere ɛno deɛ ɔmɔborɔyɛ no wɔkyɛe monto ɔmɔborɔyɛ hwɛ Israel Nyankopɔn sɛ menka nkyerɛ wɔn toatoa so nipa koro Kristo mu ɔso wɔmfa pɛ me ma ɔbaa biara monhwɛ nipa adi ka awu ɔbaa bɛ ne tena Ghana asase wɔ so ɔbɛtumi aka kyerɛ me sɛ Nyankopɔn na de pɛ me ma no ɔbaa bɛ ne te Nigeria ɔbɛtumi aka ɔbaa bɛ ne te Uganda ɔbɛtumi aka Buroni ba koraa no obetimi aka bet Buroni ba no pɛ me na nya ne dia Buroni ba ma no Israel Nyankopɔn ka kyerɛ me sɛ pɛ me no wɔn so wɔ bi bɛma no etu ɔka kyerɛ me sɛ nipa kɔkɔɔ no etirinwi no ɛyɛ bɛma no ɔba nya na ɔde ma wɔn nti enye ɔba tirinwi ne pɛ me ɛyɛ nipa bi nipa kuo bi ɔman bi tirinwi ɛne pɛ me na ɛyɛ ne yɛ hunu no edi yɛnkɔ bi a Canada anaa yɛnkɔ Italy yɛnkɔ bi a kɛfɛn Qatar anaasɛ yɛnkɔ Belgium yɛnkɔ Hungary yɛnkɔ Belarus ɛnkɔ wɔn sɛ ɛhɔ nom no ɛmaa nko a wɔtiri nwi pɛɛmɛ na mɛɛmɛ ni bi ɔmo nyinaa deɛ no yɛ baako nti pɛɛmɛ ɔsɛ menka nkyerɛ wɔn toatoa so sɛ nyɛ ɔbɛɛ tiri nwi ɛyɛ nipa tiri nwi bɛtɛ nyɛ ɔbɛɛ tiri nwi mo yɛ deɛ mo te yɛ mo te Assemblies ne Roman ne Pentecost amo sɛ mo ayɛ dɛ mo de mo twɛ de asɔre na yɛ nipa firi mfiti aseɛ pɛɛmɛ nyɛ ɔbɛɛ tiri nwi wɔse mesoma wɔn nkyɛn me Awurade na mesoma wɔn deɛ wɔn nkyɛn yɛ wɔn so ne pa ɔmfa ɔde ɔpa akasa waba so ɔpa akasa ɔwɔ anibie bere obiara ne oni asɛm anibie bere mpatɔ yɛ mu sɛ nka anibie abɛyi deɛ na nka owuo so ayɛ dɛ atwam anibie ba yɛ kɔ na owuo so yɛ adwuma kɛse anibie ba yɛ no afei na owuo so yɛ adwuma kɛse ɛkyerɛ sɛ Onyankopɔn wone sɛ anibie no ɛbia ma nipa nyinaa sɛyɛ nti wɔtwɛn da bɛyi kuma na obɛkum nti kyena yɛ nyinaa ne yɛ kɔ na wokɔduru hɔ a you shall see woyɛ brɛbrɛbrɛbrɛ na wokɔduru hɔ no ma hɔ na wobɛhu toa so kakra sɛ na Awurade Nyankopɔn sie na sɛ otie o wɔde sɛ meka na wɔn tie o wantie o wɔn antie o efiri sɛ deɛ nti ne sɛ abusua asoyɛfoɔ ɛne wɔn nti ɔsɛ Nyankopɔn sɛ ka abusua wɔn sɛ abusua na mo fi mu no mo ne no wɔ banka nti na awoka de Nyame pɛ kyerɛ obi na obi yɛ na gye sɛ ɔbɛyɛ de Nyame pɛ kɛkɛ bia yɛsɛ na wɔ nipa asemasi na akanni ba te sɛ wo ɛna ho ahɔ ani ba ti mo respect bɔ abusua no ɛsere de Nyame bɛkyerɛ mo sɛ mo nyɛ abusua bi aso mo nipa da o ma senka no mo nte aseɛ abusua bi ani wa bɔ nipa da Nyame na bɔ nipa ɛne yɛde kasa kɛkɛ abusua bɛto so abusua no nkyerɛ we atemmuo no aba na abusua bim die nim meyɛ abusuani wei ne bim die ɛnka ho nnipa ɔhoro de Onyankopɔn pɛ no ɔtumi yɛ wie ne ba Yesu mu ɔno na wɔbɛgye wɔn nkwa ɛnyɛ meyɛ abusuani wei na meyɛ akani na meyɛ sɛ no meyɛ dagɔmba ne yɛ frɛfɛre daabi meyɛ wɔla ne sesale ne wɔde maka sɛ abusua wode abusua sɛ mowawɔ ho nkwagyeɛ bɛbɔ ɛsɛ abusua ma nipa waso ewu ma etia Awurade abusua sɛm no
emani pa waso we ewu tie awurade kasa a wonte ase o respect wo busua ne sinu do nyam beka kire ono oyo wo nana no o ba respect sa wo nana no mo de no eje onyankopon de o se me na me soma wo chan ka kire wo minim sa o kan o be tie o on tie o efiri se o mo ya busua asowu yefo Isana me kra o me de waya me medana se me mfa busua bia wa me hu bio de minim se me ye nipa me onyankopon sa do adwuma obebu maten dia na me nya o be madi bem minim ono na e kire me abusua sam de me mfa mam de nipa bia me se sa wo pren kwana ya abusua sam a hwe abusua ne awurade di esie efitete ose me small Israel ene manama ne nche okona ka me awurade na me small otie wantie o ye tini se wo ye abusua asunwuyefo na me kasa wo kire wo abusua adwene wo ho ye ne ye de ye ne asantefo de ye ne bunofo de ye ne mfantefo de yene nknafo de yene ayefense kwofo de yene akuapemfo de yene efense anwonafo de yene sesalafo de yenda gombafo de nyankopon nim se obusua se wanye wo mfiri made abusua ne ten obesei ese abusua ne wo manson abusua ne so de tia na pede nti wobe chiwo fra busua mama ono ye ne suban foforo ne bakru Yesu mu de odi benya nkwa wose se wo ko ka che wona suban bi e wo busua no matene mu achenti omo de busua sam ne obeham abusua sam asi wona so o ka asa so de ni paleti mo no e kire se ni pa fra busua mu o na esere asori edi baye timu ni ntese di pa busua mo nipa no da so sia busua nim onyame di na bonsam bia biti nipa na masofo so ni nipa de kwa asori edi anaka se awadi pie no nipa sesa na ya adon enya horo osuma mi hwe ba bia nipa akoma ne adwene ne ho a hwe eni ba bia ise nyankopon akwa da ne bakuru Yesu mu na uhwe nipa atia se sabre no a ya wre hosem ya wre hosem ositi ko kacho me na me so a o mi ze nyankopon na me so ma so wotie wo wantie wo die ntini se abusua suwiyefo ne wo ndina me ka se me se do betie ni nhira no no tini wo se so wotie wo wantie wo nyankopon akwarim se de ode soma ye beka no se na beye adentie nipa bi wa asase so omunim se abusua nka hwe abusua ye kasa so nka hwe nyame na ye ne sa nipa nyina me se ye baako nipa nyina ye baako ndese kasa na asesa di nyankopon pese ye de ye baako pe di nyankopon pese anwoni ye no eno ano pese kusasi ni ye no ano pese asanti ni ye no ano pese buru ni ye eno ano pese anwoni ni ye eno ano pese kwawu ni ye no ano pese krogo ni ye eno ano pese dagomba ni ye sisale ni ye bamprusi ni ye eno ana de o pese bibini Ghana ni ye no eno ano pese America ni ye no pese Ghana ni ye no eno ano pese France ni ye sa do nyame ni pantamnati o ndina ye nyankopon asema said the Ghana de yi kasa no sa na be ko be je o mo so kasa mo sa na e kasa ndu kana so beti kasa no wo kire wase a bo se ni nyina ya de yi baako yi nyina o pese ya de kro kasa nka hwe se fiti ase no ko no ba kasa de o ye ne baako pe ni nipa adwene nti no chiche mu yebe ne nipa adwene ne ko na so pese mo ni nyame di asie no ena ma otiche mu ti nipa no baako pe but one hwe ya abusua family ebe deceive e wo nkwanche ye ho
obebu na ye ne de na ye ne de o se abusua asuyefo Nyankopɔn nim sɛ wabusua no ɛmmoaw ɛwɔ nkwankyɛ ho adeɛ bia abusua no bɛyɛ ne yɛ adeɛ etia o Nyankopɔn adeɛ bia abusua no bɛyɛ etia o Nyankopɔn nti ɛmmoaw ɔbɛgye wɔ firim wabusua na awo ne ama wo wisu akora nso onyanwo so o sisu firi eti kwa no so atonku wɔhwetwi ne mu waso abusua no na wo oba Nyankopɔn mu adabe ɔbɛkyerɛ wo onyame na no nso mu onu sɛ daabi saa deɛ no wode tia wo nyɔmfo o ka setia wo nyɔmfo o kyerɛ ɔbɔ ade Nyankopɔn sɛ wonim de abusua na bɛkyerɛ sɛ keka wo mawre so kala apɛ sɛ wo mawre kala awopɛ sɛ wo mawre size ya wopɛ o kyerɛ awurade sɛ onim de baka to sɛ nipa yɛte ase mawre to da ma ne bi hyehyɛ no sɛ nyame so wo yɛ na ɔma yɛ mawre ɔbɔ yɛ na ɔma yɛ mawre ne yɛ sa so a ko bia bɛ sa sɛ twitwa ne de ɛnyɛ yɛ bɛ sɛ sɛdeɛ bonsam teɛ no wɔ ho ɛne nipa de bɔwura abusam de kutie nipa no ɛnyɛ asɛm ketewa ko bia bɛ sa katekate ne de ɔsɛ ɛfiri sɛ abusua aso woyɛ baka kyɛ sɛ wowɔ abusua mu ɛna yɛde nsɛn kɔ ware a onyame bɛka kyɛ sɛ nya wo nte aseɛ da abusua mmoa nipa wɔ nkwagye hu abusua mmoa nipa wɔ nipa asetena mu honam fam bɛtɛ mmoa nipa wɔ nkwagye ho dinano Yesu Kristo sɛ deɛ ɔdɔ nna agya enua ɛba ɛyere ekunu sene me no saa nkɔfo no mo firi hen ɔmo yɛ deɛ yes ɛsɛ sɛ wodi saa deɛ n'akyi a nkwagye bɛbɔ di saa abusua ne Nyankopɔn soma sɛ yɛmɛtwi nipa mfiri mu efiri dadadada o na aduane asɔfoɔ ne baeɛ no sukuu asɔfoɔ ne baeɛ no ɔmo le bɛkyerɛ sɛ na wo deɛ woyɛ deɛ yɛ nto amammerɛ ntwene wabusua deɛ wontimi ntontwene nyame sɛ obɛyi wafiri abusua ma so wontimi ntontwene o nyame ne wabusua panyi wane bɔɔ ne yɔnko nyame ne wabusua panyi wane bɔɔ ne yɔnko kade ɔbɔɔ ne yɔnko na yɛ bonsam o wɔn sɛ okra yɛ precious adeɛ bi a saa okra ne sombo no ne soma ebo no ɛbɛbɔw na deɛ sombo na bɛyɛ ama ne de ama yɛ sombo no na bɛyɛ osu ne yaw de ama kɔsɔ ɔbonsam ho sɛ ɔkra no ntwam wɔma wo yɛ ade a daakye wɔanya nkwa a ɛbɛmu wɔ nu ho wobɛhu ne yaw afa yam wo yaw no wɔhwehwɛ ɔbɛsɛ wadwene na nipa so mɛme sɛ mehwɛ asɔre na mehwɛ asɔfoɔ na misu atemu na eba no deɛ ti wɔyɛ deɛ nipa yɛ ne dɛ awi awurade mese deɛ nipa yɛ de kɔ heaven deɛ aka heaven ade aka ne kɔ foro no ka America kora kɔ tense in heaven I tell you Canada ka ne kɔ tense in heaven yɛ nipa no akɔku nso dɛm obi aso kɔ heaven saa nkɔfo nyina mu nya Canada ɔmo nkɔ ade na ɔmo nso ade nkɔyɛ ɛtɔ sɛ ɛne nam yɛ ma Canada yɛ expensive asene heaven ekura owo nim yare nim ekura adwendwene nim ekura ohia nim ekura wo yɛ misei ebi nim ekura obi ade me ho konkonsa nim saa kuro no makata saa kuro no bi nkom so ko Canada no yɛ ya so ko pekrata ha no atena saa kuro no yɛ nkom ko pekrata krata no yɛ pɛ ne ha no krata no ho asɛm na meke yɛ gye de tena wɔ kra anim na krata no wɔ kra no afa wɔ ha na krata no bɛyɛ ɔkra no ya fe wudi nkunim saa uduru kuro nim a sɛ de krata no yɛ ɔkra no ɛno na de bɛtena kuro nim yɛ pɛ ne ha o ɛno na yɛsisi ho sɔrɔ da wiewie saa no osisi wotie wo wonte wo afiri sɛ abusua aso wuye ɛne wɔn taiko
As abusua so yefo anyone inti. As abusua so yefo ne wonti. Eden ala a. Na mo so ka asam ne kire wono a. Obehunu se. Sa o man na ni bana ba sa tia se hu se. Odifo bi aba wo mu. Odifo bi ayede yi. Aba wo mu. Jedifo ro. Osomaya me be kan sem bi a ewo na nsumu nim. Mo boni a motene mo chemfi hia ne mresante. Na ho mo bro da dia, ne do da dia. Na wasoma ye mu bi aba ne ya be kasa kire mo. O se enye de niara ye be ka no. Omuti o mantie o be hu se. Odifo bi aba wo mu. Na se obi ye sofo betimi aka se. Odifo agima de o ka no obo abeto no abesa aka se enso akwa no ka no kure o. Okasa so ka no kure o. Ono obi a obeka se ono o se me boa no. Ono asa be ka se me ka no kure. O sinti omo podi ye odi asoma ye kura. Enye daniara. O be hu se odifo bi aba wo mu. Ye ba to menye masofo ne bi o me se wasoma me. Ize nyankopon na ho nso aba me nsra na me ba Kristo so. Eno de awo to atoso ye nipa ya enye ode ho nsem soma me o ka kire nse man kan kire nipa wa awo to atoso be bi se nipa moja afiri me nsem me se kiye nso TV kede be ye business ahwe ma o I tell you ensem me kan nipa do sa na pe kan nipa do epe diga ma chimi kede be ye business ya soya makogu abrochire ne ehwe om school. But why some can we? Was say my mom want to so e kokko be bisa o moja afiri mensem. Ba bi obi o temen kan me kan wie no wan fan satra wadwan to ho me ama okra ma wie okra ma du okra ho bem. E dani duru a usasi. Obi ansu nia no yie. He said, "What the man, no, where the most of the do the moduna. Me hear obisika. Me kono obisika, me meri obisika. What I say, me can't be all no nim netisa, film fitiasie. Na, a sorry dinti, Nipana jin to this year. Na me hear and I don't know about men, son was a chef, or can't say I want to us. Or saying them here about this would do for the idea about. Time da ya ngale se refu me hwe Bible mu se na me kasa ye o me hwe Bible na me kasa nkan se ma me kan wa cho Steve kura ba nkan se ma hotie no me pa cho nka wati je fra so fo ngoda dada ase ba ka fo dia se no me kan ne Ghana ha mo gan no mo ne ayi ho amo ko fo ma o mo me kan se ne se ma me ka hotie bi da she ndi se nyankopon a ho so ngwa ni ho dia teme wo so am ya wo nto atoaso yi no de nsema me kan asoma me wo se ye beka abusia so ye to monte ase na so anya daniara Ombe hunu se jadifo ne adwuma ni o ye nton ne oma o ye nyama agency so bi ba for dia be hu ye o nyame soma obi ade na adwuma no no won na fi wona kono no na ho mmoni mu ba no o mo na nam sa akwa no so won na ofri won pem e ba so obi ye difo no mo ni share wade no o mo na nam sa akwa no so ye no soma de o me ka atemu sem nipa apo ne fosem de nipa nye a obenya nkwa ti masenken se nipa fo ko anya nkwa wo ma isane me kra ze nipa fo nkwa je no ena fo mo nwanwa hwe ne nwanwa ne se na no bi wa Yesu Kristo o ta se won kai o se di boye ni ba ko pesa kira ba Yesu kra de o se ba ko Yesu Kristo Yesu na zane ni se ba ko Bako peni po bako pesi sano. Ena fomo. Ensi san. She. Nudofo. Baby a uchi besi sa. Entina se ntua na mo bi ni ukra bro. Emfa nse ukra. Na ukra ntemu da. De meka sa uchi. Yo wa samado ne de eti asenso wonte. Eti sanu wa wa asefo asase so. Ntua na mo bi ni ukra bro da. Opa home ne nkoma akra me se tumiri kabra me nkyɛn wodo nkwaje ho ahoto ho nsɛm bi asoma me ebi ni asase so me na me ka to opa ko wura so de da bia wonti bi da I tell you wode
wo de me se ko wura sore da biam ne hwe adifo no betimi ehunu bi what ensem no ka to adifo Ezekiel o se de me mo aka na wo kan na kwampɔ ne abusuan so ye no wan enu mu na nya de o behunu so adifo bi aba mu adenti o behunu so adifo bi aba mu na se adifo ni bi wo ho but de oba ye de ye tie ni nsem a enne de ebeto ye no ense de nya okra se asem moto wo bi enkwaje oboto wa ye wankasa wade na me kan mani bo obi so ogina ho dada no edi 3 days nduro na ne poster ne bana bo ebeto wo bi a odi foje me kasa ne ebetimi abasara numere kwa beta se odi foje ma fa ne ko eye sanity o eto wo bi sa ma ne nwa sa sentiment wo owo ni da o ke di panya ye nyina so kobu aten eye sanity wo te sabrabo se di ba unso bi wo to na saji so no obi de ebetimi aba no pa anumere no obi so de na nkwan so ba wo te se ye didie o ebetimi asode na pa no nsia no odidi obi so de no so na bia na ba awuradi obi so de no nwotwe obi so de no nko obi de no ndu ni nyina nso ye didie ya no pa de sanity obi de ba enkan cho say any mistake sana de o ya asase ma yeso say metena so tena bro de ma ne sa le wie obi ani mu da ne de beba obi ani mu da ne de beba o se so ti o wanti o nya de obo ni so odifo bi aye de abawo mu kai koi o se bo so odifo bi abawo mu na wo onipa ba o se na wo onipa ba me odifo Agema Benjamin nsuro o se me nyade yi nsuro wo se de asode du me nsuro asofo nyina ba muntu mri kamera me se obu nyina wo manimu da I tell you na de o so me na no 2014 ka tese me nsuro obi a magaze tikase mo meka nka won to so we kamintimi ntena TV so nka nsem we to akache nsem nsuro akache nsem nsuro obi a adentia ono ya de nyina asumfo no wo nsem ode ma me a nipa bia se betini eya no do so ma me nti utimi fanya me asem bi mesidi ode so ma me ne kwa da ensi da kwati se ruade beba de obeka no wode matwam ho wode matwam wode me atra ena ade bia ye papa wo ye ma yatra de wo se ye nya misuro na wo ye ma yatra duru tenene wo ye tenene ni ad kama mintie nya misuro de obi atimi ye bi tenene de e mochi wade ye ndi e kire se ba bia wode maduru no obi ntimi mfa Nyankopɔn asɛm ma so de besori atia de ode asoma me to woni so waka bi bia che odi fo Ezekiel obi ntimi nsore emesia no to so de nsuro de me maka to se ka no say it tiamu na ka wana so ba wo na de Nyankopɔn be ka no betuna sori atia yo Ghana aye wa ahemfo be mo kasa asase no mu disu no we da wo ntimi nka hwe I tell you Nancy was antu mo ekwe so hini sumo obi ani pa ko o da kukuduro na ekwo na kampan tumi ze tumfo Nyankopɔn wasoma me a na me disuro no ye kani o ma ye kani panyina kwa bon to ensuro won ye ka sentia obi ye kani ye bebu ni pattern ene de ni prayer enye sababu usenya woya ne nya won san na ndofo ne yofo ne do so obegye no asama na humobo ne akonya biem ne to ni ni o on hwede woya ne nka se wa po na che ade se obi adi hene be se 30 years ni watena nkonya tuntum mu atwa ne agu nsa nanso Onyankopɔn betimi agye no I tell you obi abobra ne abe 40 years ni awurade betimi agye no o man ho kwan kon ade a bone bi obi aye to me yeka nipa kwan bone ho nsem sister e marry gi na da oda
week emfa bibia no de ne bebre wo wie ya ye wo seye wo de ka so wa ni biebre ka che wa wo ka so wa ni biebre enkodim me sheki na mwa o ka sati ya onyankopon se me se wo de be kwa sua tire bo no de pa to jai ne fa ko sua nchechera ye me na me ka kire wo wo do wa so apafa. Now no Proverbs chapter 17 verse number 1 kama minti wasin kontomo awisi asumdue da ho yesene azazu yesu so ndi ntiase ha onyankopɔ sɛ ɔnam ɔhensoro mo so de mon torches for embebu sɛ metie edin so ni mu yɛ ba atifi asɛm ɔkasamu nyansa ne nkwasiasɛm wate ɔkasamu nyansa ne de nkwasiasɛm kam yɛtie wɔsɛ nkontomo awisi wɔsɛ nkontomo awisi asumdue wo mu ye ewo mu no ɛyɛ sine efie afɔrebɔ wɔko ho ayemu ma hwɛ wo betimi ayɛ na makosua tire na makosua wo betimi anya sika bia bi wo bewie no ayɛ kwasea na obi aton kyekera na wonya nkwa asase wo yɛ te so nya efense ahunya bia na nipa twa so odi akire o I tell you as a Proverbs chapter 14 verse number 12 enya ahunya bia na twa so nipa odi akire opa aka ne tie nya ahunya bia na asase so twa so odi akire nya ahunya bia o ɛwɔ kwan bi a ɛte onipa ani so no ɔsɛ asase ɛte so wobɛtumi a ade bi wobɛtumi a yɛhu sɛ bɛboa wo wani so deɛ tene na na wie yɛ owu ɛda a ɛbɛduru sɛ wo ɛda bɔne no ato wo bɔ nsa afi asa ɔsɛ kɔn bi wɔ wani so wobɛtumi atene nso awieyɛ tina makata ya misuma adiifoɔ na asɔfo motɔn ne ma wɔ asɔre dɛm wobɛtumi anya sika ama nkɔfoɔ adibi ama nkɔfoɔ bɛbɔ di abɔ agye so awie wobɛyɛ kwasea ɔsɛ kwan bi wɔ nipa wɔ ne so atene woyɛ diifoɔ sɔfo bɛtumi aka sɛ yɛbɛhu ɛbɛbɔ afɔdeɛ obiara no nkasa bɛkyere wɔ ne so bɛka sɛ yɛde bɔ nyankopɔn adwuma no yɛteɛ ntoosi ne yɛtɔn mete ya metɔ ntoosi hwɛ metɔn mako wɔka wɔ sɛ yɛde bɔ nyame adwuma enti nka yɛn nso deɛ nipa no yɛ no ɛyɛ kwan yɛde nipa ɛkɔ nkɔm anka yɛbɛtumi afa so bidi asɔfo no adiifoɔ no yɛ no ɛtɔ sɛ yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene nipa ni so na awieyɛ nti nka sɛ ɛna ma bie hɔ a hwan ayi saa etire yi no mu wɔ tɛnsi bi wɔ mo dɛm ano mo wɔ tɛnsi bi borɔfo bi abɛka ho obie deɛ ndeɛ kama ɛyɛ awerɛhosɛm o ɔsɛ nkɔntɔmo awese a asomdwie wɔ mu no ɛyɛ sene efie a afɔrebɔdeɛ ayɛ ma afɔrebɔ kyɛ sɛ biribiara yɛ mpaw ɛtɛ bɛwie awieɛ no ɔsɛ kwan no wote ase no ɛtene wɔ w'ani so nyɛmɛ sɛ me nua baa no me ba baa no na ase wokɔ akɔsua tiri bɔ me ma wonkɔ da wokɔ yɛ tiri ho adwuma na wokɔsua me sɛ wode sɔre yɛtie onyankopɔn nsa no adwuma nti ne ɔsɛ kwan bi wɔ hɔ ɛtene wɔ yɛbɛkata ɛbɛboa wo ɛnɛ deɛ obi hwɛ ɛtene wɔ w'ani so wonkae awieɛ sɔfo bɛdifo bɛna bɛka wɔ yɛ akyerɛ wo wɔnka ne gya asɔre ba adɛnti a ofiri ne nwoma sua mu deɛ ɛbɛyɛ wo ne deɛ ɛbɛsɛ wo ne deɛ ɔba bɛyɛ wo no ɛho nsɛm na ɔde soma ame odiifoɔ dwa mɛka kyerɛ wo paafa wopɛ agyae kan Ezekiel no ɔsena sɛ otie o wantie o musuasuafoɔ no wɔ nti ɔsɛ ɛdan na ɔbɛhu sɛ odiifoɔ bi aba wɔ mu na wo onipa ba ɔsena wo onipa ba ensuro wɔn na ensuro wɔn nsɛm nso ɔsɛ afɔ bɛkeka nsɛnsɛm tiɛ me matrɛ wo deɛ ɔbɛkeka nsɛnsɛm yɛ aka kyerɛ sɛ odiifoɔ adwuma wo bɔne ni ɛno deɛ mɛsu ɛsɛ nyankopɔn nsom a nipa yi ma nipa ne ma mɛyɛ bɔne da I tell you ɛruwa no magya no ma ɔsom mu nyina obiara ne ɔba bɛyɛ bɔne da obiara yɛ deɛ sɛ ɛfata hyɛ asɛmpa ne ma obiara ayɛ sɛ wɔn a ɛbɔ wɔn tirim na di nsɛnhunu nti woka sɛ odiifoɔ adwa bɔne ne di a ɛndeɛ mɛsu sɛ mayɛ torofoɔ na ɛnyɛ saa na wobɛka ɔyɛ evil ɛna ɔyɛ satan ɛna ɔseisei ɛno mede yɛ dɛn na wo a wote nipa ɛte pɛɛ me ho kwa sɛ ɔso yɛ nyame ba
Wa wo ti nipa ewisu wo ho. Wo so ye de ye. Wo ye nyame ba. Wa wo ti nipa shenta de yi o madaja. Asore ba kura tena se no afa nkia nguni na so a. So fu preach enye yi. Wei, o kura so wo ye Yesu ba. Wo a wo ansu. Maybe ye evil. Wo anya ahomone. Wa konkre mo de ba kon so obi to o de henke akata na nimu da. O si summa nim nyansa se ne han ma. Mo na ada mo kra. Na mo na ada mo kra. Nyanya me ba ko ne nyina yeso mo no. Eye de ade tia mo se mo de ne Yesu. Yesu ne ba tia mo se mo sa abra bone no. Ni so obi edi na chi aka sa wase mo odene. Na se Yesu nsemo de ba tia ni pa se ye de kwa heaven no. Enya bi di asofo ti asase wesu ye ne no. Di asapakafo de di awurade. Ekofo ne se o mo bre kwa. O ko bi sa asofo awu na o ko hu no wai. Ye ne ebeka. Ye ne ebeka. Wase enkrofo no ensuro wansem. Ndi do bia beka bia no. Me tise pe mesre. Ena nti fa Nyankopon asem bi aso besi kwai. Kodo pa fa bra fa Nyankopon asem kro ne bra. Na de orbe ba no, eno na be se bua wo. Wase na wo ensuro wansem so. Kan kwai. Ensuro wansem so. Ohono, na se de obeka kiro no mo so wansem on be de. On beka. Yo de ma obeka kire ni ba no. Dino wase mani ye ne denfo no. Ifo asem pakodo no na me ka kire wo. Obi e nchiri fo asem pakodo. Enkwaje ne bi mu die nipa fo asem pakodo de ho de ye adwuma. Oso mbeke kansem de o nyame de ma na no so abeka kire wo no. Oso mo so beke kansem. Oso mo ka insuro. Kan ko insuro won ensem enso. Insuro wansem so na ensanso ne enkase. Wase nkofo no nipa na ye mesoma wo nche no. Nkofo no ha adwene papa. Omo sese papa, omo twampo papa, omo di atem papa, omo to pen papa. Omo ha twin papa. Wase so na ensanso no ne enkase. Ene enkase. Na ene wo ho. Ene ne wo ye de wo ho. Nyenya nkyere ka ho. Wase ensanso ne enkase ne nyenya nkyere. Na ene wo ho. Na yenya nkyere. Hona wotie die. Wono. Nanso insuro won ensem. Wono. Nyenya nkyere ka wate sei. To osoma so na homo bro bede de ba so obetimi aka nsem bi akire wa. Wan we ya abaka se wowu. Sanso na insanso no se wa hwede tie. Kase so wa hwede tie. Enkofuro mafom na so mesuma wo nche no. Wase ediom betimi de aye wo no ebia ka wa ya bet ensuro. Ebia ka wa hu na mane bet ensuro. O masum gieti kasa kire wo. Ti nipa I want to so asum gieti na me kasa. Yo wa so ne pa won fa. Yo ni aso ne pa won to ntwene. Amentwa so ne ebesa atwa so. Enchena Kristo aba medofo difo aja beja me wonsoma me awon to so nipa manchei mo osofo bia ha no madifo bia ha no for the awon to so akon bone no wonsam one wonsam ne soma me anwade ne nsancheni bia behunu bia me se eno de ye akire sebe ya mo benya nkwa na motimi awie de Onyankopon peye e won ne bakru Kristo mu ye mu no osoma me righteous city ni o kire Onyankopon ya adom a ye hia wan ne badwe ma no opa ho me ama ne kra na wane ti bon koso ne tetepa na obebu Nyankopon kasa kire ne mutia na obewu da na okohunu ma na obesu pato ne so wo yenso ai ache opa mu wane batwe ma obetu Nyankopon kasa kire na odi apopo atumirika peso be ye ne nkwaje hu adwuma righteous city odi fo adwa bedame righteous TV ni Nyankopon so wie nka obia na azet ni Yesu Kristo ni wurade dine mu amen amen ye toaso dia na ochina awade adom ye kwasiada ye beto aso china no papa kwasiada awade adom a ochina ano papa ye nyina ye dware wi a ye tumirika
abishia Israel Nyankopɔn difoɔ no difoɔ Agyeman Benjamin ɛwɔ Kumasi Adwoso Ɛkyɛnkurom Kumasi Adwoso ɔsɛ ɔbɛtoa so amede me kae anuano nipa nyinaa sɛ ɔkyena yɛn nyinaa yɛmɛtoa so na yɛnti asɛm no awieyɛ ɛwɔ Kumasi Adwoso Ɛkyɛnkurom fa nɔmba no ɔkyena na mpanyinfoɔ ndaleto kwae kama yɛn nyinaa yɛnhyia na yɛntena se na Israel Nyankopɔn na me difoɔ Agyeman Benjamin so ɛnsae ɛnka nsɛm mmie nsɛm so ɛnkyerɛ yɛ ɛmfa ahenie no ɛne atemusɛm no ho fa nɔmba no 0594 844 111 0594 844 111 ɛnaasɛ 0539 224 111 0539 224 111 na odifoɔ Agyeman Benjamin ene wakasa akyerɛ honam nyinaa